Opemsuo TV ahwefo nananom aha eye manshi akotokofie ene yewura krobia asante kotokɔhene Otumfuo setu ene asantema traditional council nananom ebetena se edi asem ene ensemo a eba yewura Otumfuo anim ebi eye yewura ase committee report nananom a yewura ase Omanfo ne de kwadu abo yewura ase hene bebre ema Otumfuo te committee efa asasem we ho enti ene committee ne de omo report eba betu yewura krobia asante kotokɔhene Otumfuo setu ababie wanim tie ne saasem no yebetie ewo kotokofie ebio adanse dumase nananom konwasem eno so yewura Otumfuo setu ababie ene asantema traditional council nananom betra so asem ba ko a esawo bio eye fenso asem ofenso asem ebre etwato a osantehene tena so no okye ahyeremufuo ne se obi a woya ahyeremuni ya wogiri so oyede hye no onfa adehidua emra anasa ebusua dua ye fe ne se family tree no omo famra a ekire se omo ya adehyekan enti eno so Otumfuo betena se na family tree no osantehene age ebio asemo eda ho so eye nananom akokyere ekuro nananom nsase esem ya ebi mo fe no akorekre anasa akokre sa ekuro ni mu asem so abeduru osantehene nim asem ba akonso a eho eye manson kran nanom konwasem eso yewura anim ebio ensuaye so ho ensuaye no ya akese mienu de edikan eye sampa nsem de etiefo munim ho asem dada ena owura ya oman no yi no se sampa hene no obesai akire krobia asante kotokɔhene na oye court of appeal justice Otemsuo pani ya wo appeals court of appeal ene ono na ebesai ede akire yewura kotokɔhene na ansa na onya medi ade no na ye friend justice Emmanuel Ankama ono ne obesai akire yewura obetwi Opemsuo esai akire yewura Otumfuo setu eni achame nti ni nsoye no ni din ba ye de beto manim afei tanoso manhene so ono so be sai akire yewura santehene eni wachi no ena asie so ho aseda ho enche ena nsuta manhene yewura Otumfuo setu ababi ono ane ofa enso betwi Opemsuo sai kire no enti nsuta manhene so de na asie ebe wakotokofia ha na enema bebre ana ekoso kotogofia Sampa fo begina ha no ombedu ha no anigye na ekoso omu di asa akoni abadie mu eni adinti yenko na enioma ekoso ewo kotogofie ene de ekoso kotogofia bobo no ha no yemfa mu amanebo emamo na momfa moni enhwe bi Opemsuo TV ahwefo Sampa foa omabaha eni na agesa no kotogofia ha omagura omudie no omosi afa na bala agudie ena ekoso ewe akira ha no na nanomade hia efi Sampa baaye ena omubesoi akire yewura krobia asante kotokɔhene no ena Sampa mayani agea omudi asasa no ti moma yenko ne yenko yese de omasa no esitie Sampa fomu eni ejinai yeni abayo ha mame ene mohine eba besoi akire yewura Otumfuo setu ababi o santehene eni jeba na Sampa fo monya Sampa fo eni age pa yeni age ankasa ne na ye hwehwe ne enne abamu amaye yeni bibia akase ya da obo ade na ase se esan da Otumfuo ase se enne de wamma ya ho kwan se Sampa hene Samba jaflo tosu mienu embe shy enche ono Otumfuo asida ne yede ma no eye anije nkwa ba ya be de anije nkwa
na wo ba wo so di asa kakra eye ni di so ai ni wi amensima kwa akọsebi ya beko so ne Sampa fo abonkomo ye na nan so ewa ha ye ne no ebekasa ewa ha nana ene wo so ba kotokofia enije bai ena wonya wo ye Sampa ni wo free Sampa ne ba ye ena wo hini be so ye enije bai ena wonya enije aye wo de ye ka se ye quantify entimi quantify enije no abroso e se me fie bebre ni a Sampa manso na e wo ho se de ya kama na kusi nti nna ye ba be so a kire Otumfuo o se to a to so mie no nti ye nije de abroso asembe na ba ka kire Otumfuo se to ba bi wa o se to de aseda pesie na de ma no because nye ono a nka sebre ye da so e wo manso no a ye twikoba nti aseda de we can quantify ye da na se ya men sira no beko so ne Sampa fo abonkomo ba ku mienu miensa na na so anana ya moko baba manhia kotokofie ya Opemsuo TV sino ya no he kan bani mama ye edi asem na beka che Otumfuo abre na wo makwan a Sampa man hene ye be so ya kire ni eni je ben so de wonya ni edi kan no ye beda Onyankopon ase na ne to so mienu edi ase la kese ye so ama Otumfuo ze Sampa akonwa na adahwa ache mfie be ye aduonu mienu ti no kura ni Otumfuo edi ye nana Sampa jafla etina patam na anu a wa hye se ne ye mra na oma mesai enche Ghana mane Sampa mai na no eye nije kese ma ye mpa ye ni aje pa yo ye da se ma mi free Sampa ne ba ye wow mi wo se woni aje pa ade no woni aje sa mani aje abroso efise ye chance ye twisa mansun enye ne acheyiye eti ye de nyame ase se Nyankopon awie kwan amaye ne ye na jafla e ba ba hye e ma nyina ehu no eye ye de papa asembe na beka che Otumfuo se to ba bi o sante hene Otumfuo se titu ye da na se kasi oye no kwarekafo enti ye da na se yie nyame nhira no one na pamfo nyina ye da se ya mani aje ni se ye na na de nkonim enti na mani aje na asembe na beka che sante hene Otumfuo se to ba bi o asama mi wa ka je ni se nyame nhira no nyame nto no nkwa ma wonya kase yo ye da se ya ko abrante e obotuni wa ya de be ma wotuni na obon ye fa ne sei the base na mi borai na woni aje pa da woni aje sa woni aje se na Sampa mahini de baba shanu ni na Sampa sunje wa ntina manya aje sa no asembe na beka che sante hene Otumfuo se Otumfuo de tinu so ya sorry ya nim de be shira no isa nyame na be shira no yo ye da se eti ye guso ene omanfo twetwe enkomo midi e de kwame ewu nimfo ene se Sampa mahini o soi e wo kotokofia emu asem nyina ye de be mamo ye da mo ase mon ko so hwe Opemsuo TV